Obahi bebre ano poku are no ma wa no asante kotoko no no so ne ebedi akon aboaboa ho etio ne to na sakra aboa adesma be mo na kwaba de mo ba Alandu Media so ye wose ye suma santamai na afen so ye sum Ghanaman otweda mpa nyankopon bo wiase no obade nyina ansa na wo bo nipa etwato na se Nsuo emotan ni nyanyara nipa ebetoye ena otweda mpa nyankopon so ni ntie wo de tumi a wo de hyemu se embebo nipa dada asetene mu na ye wa santamai die eye Nsuo kasia dane diet ni de no eye Nsuo Antoa Nyamaa enne ye baba besua ho ade kasia me no mienu yennimu de eni mo na se bete se obi afre Yesu kasie se omekonemboa na de ka ho no ya me no mienu yenim enu ntenne otwede mpo Nyankopon ayadom ama yensa ka nana akwasi asiama a woye Antoa Nyamaa Bosomfoc ene no eba besua de na de wo se me no mienu hunu me no mienu ye hunu na se kine bokogina baabi na se ye ka Yesu kasie hu asem a won so wanya bi aka ewo kwan papa so medin e de maame fozia niema nana atenase na afie mfa dusua no entonse ohene madama me mo achen o ye nya do hima ayi mpa chona po mai onyame adumo na nanu madawo maame ho ye e do twede mpo na nanu mo ase ohene wadama se ye ka eye Yesu kasie ya eye ana mpempe de ya na ye tatie no eye sebi obi afre na afetu so bode abudua eno na ya na yetate pa wada ma se ye ka se ye diena amma ayedua ba do so pa e wa santeme mu na afetu so Ghana na emi ni abono a ando so no de dua bonko ha de igire ntwato so ni koro no na me duabo eni ntwato so asem ni ho na ade ato bi so ni breda wo bodua obi ade ayira opa wo wo bodua ebu pa na di duabo e ba sante pay danso wo duabo ho ndumangwa na nto so Nyamaa oye oye eniema bibiri nanu mpacho emu de hene de Nyamaa oye bi ni se obi timi di no beja o peduma obi timi di no beja o tukwai obi timi di no eniema enkoso emo mo power de ba eni ese eni ebro sukura emema nyina pe ma awade nyina de beja na mazo pe ekun nyina de beja wo mo ye dwuma seye ndi ni bi abon mo dwuma ngoma na ye no wa obi ade ehia no a o pese na de ni ye o timi ba no de abeja abani mpanyinfo kura na ye pe dibre yira o mi na ba ndi ni bi abon mo dwuma ngoma na ye no wa na se papa na Yesu kesi ye ne de yentante ho ade de ye de what ye say ma bi ayire ye ne de bi ada tonka no ba so no be pa de so ayo wa be pe nya dikudi wa fonka wo be de no what ye abi asada da kudi ye na ko jira so we de maka zo je abo de zem so je ya na zo le ka di bo mo ale ka papa be ne duma intinu de ana omo na yetia yesi Antoa de duabongo Antoa de duabon na debi ni duabongo a na se papa no mo doso pa na na no wadama ma mensi musa se obi wo hono mo a eya na ehun se entwato so nti se o kan kora dia dua no ho ato no embo onya mompo bufu na obi sa me we na me se nya obo bia na ombo na me ye ni ana di bia boba so ni nobody a so me ye bone afi we na me pa chawo
Actually, now may pardon be so enya obi emobia ti bi abon de e fa gina ya ni pedua so e de fa de ekutana so no wasai na ohen wada ma sofo etimi da medua ndi kura mama sofo ko dia sọ́gbé ọwọ́ kọ́dà níbi ẹ̀ wọ́n báàbùrù náà ẹ̀ kọ́dà ní àná sẹ́wọ́ de ẹ̀dí ẹ̀ náà kọ́dà ẹ̀ sọ wọ́n mú dání yẹ ti. wọ́n dání ẹsẹ̀ nà ní. sí wọ́n mú ẹ̀ bà nù ẹ̀ nà ẹ̀ka ní yẹ tiẹ̀ wọ́n yẹ bí bẹ́ẹ̀ni bí àmì kọ́ sọ́fù ẹ̀sùn ẹ̀sìn wọ́n mú ọ̀ dání yẹ. ayé yẹ ti ní ẹ̀ bẹ̀ yìí mú àbá. ìbọn tó tẹ̀lé mú ẹ̀wù. yẹ ẹ̀wù ọ̀nkà nàkúrẹ́ ti àsọ́fù ọ̀nù ẹ̀ka ọ̀hún bi wọ́n mú akóyè nàmú ànàdó ọba ní ẹ̀bẹ̀ sẹ̀rẹ̀ mpáìbọ̀ ẹ̀bí ẹ̀ má sọ̀rọ̀ ẹ̀bẹ̀ kọ́ sọ̀rọ̀ ní nyinaa so wà ha. na ọ̀hìn wọn dàmú ẹbí wọ̀ hɔnom nso ayé àná yẹ tààtẹ ẹ̀yà akọ̀nfọ́ náà sẹ́bi ẹ̀sọ́ nsẹ́bi ẹ̀nyà tọ̀ ọmọ tententen fidie so ẹ̀kẹ́ka sẹ́ ọmọ òtúmi bi a sẹ́bi ọmọ mmienu wọ́n nso so no sɛ yɛ fɛsu kɛse ya ɔmo nso so timi dane anaa no nso so te sɛ asɔfoɔ no deɛ na ɛyɛ nkontompo sɛm pii Antoa so Nyamaa wofrɛ bɔdua deɛ a anaa obi de bɔdua deɛ a ɛmfiri saa bere ya sɛ wobɛdane a yɛka no ate ase a wobu nkotodwe waa wo nkonsuo mu koraa na wobu nkotodwe de nso abɔ fam nana abufuo na ɛbaeɛ na meyɛɛ kɔkɔtwea adane na atena hɔ a na ɛkɔbɔ anadwo tumi nipa ho pa yɛsi adekyee mu wankɔ nsuo mu hɔ na asɛmiti baabi adane a ɛdi mfie aduonu koraa ɛde wo bɛba ɛdi mfie aduonu koraa ɛde wo bɛba ɛnɛ anɔpɛ yaa ɔbaa bi aba sɛ ne akorafoɔ ba mmienu baako ne kɔnfuo bi akɔyɛ pran sɛ kakyere ni kum sɛ ɔbɛgye aduro ha sɛ obi kume na anɔpɛ yaa si yɛn kɔfa bɛrima ne ɔbaa ne nyinaa mmra ɛdi nsɛ yɛ akɔ nkunu anim ase ɔgye awadeɛ no ho ase ma ɔde ato no so obi tua 6 million nkoraa nso no say 60 million ko omo ho na meka asem no dem ha no pe ya obey ya faniti nkura kasa tentene entro ikunu di na kosofu ayi konvuo nani o konvuo na kana kure say onde enye no kure na wadama eya na bonza ne mrante ne mabaawo masiso no boso bujantenten fidie so na sabi so nsabi enyato so kesi aye mu ni din basabasa sabere nso oja no abo ni din no de abodua saafo no eya na bi wa amanone ebi mu nso so wo Ghana ha no ya ani ga no mbodua no wada ma so obi frɛ so kesi bra eni kwa so fɛ na so wota frɛ na wada ne da ne dua na aso twen bi ani ho no de ma saa wo nia no waso twen ababa no wa na ebe kan wa no waba fefra awo frɛ no papa kwa so dia ebe yi na so wo dia ye nwom na de o sori a we anu abodua mabodua wo mreko a emfa de hye bia ma wo so nsa bɛka katua wo nsa bɛka katua ya ka bi ana wo frɛ na unim no akɔfrɛ wo ba be he no bu nsa na de akɔfrɛ tira hɔ na abɛte sɛ bi na so ma wo na wakɔ ojinjina akɔpɛ wa maninya so nti yankɔ ayabra yo ma nsimpia bɔtɔso ma de meta bɔpa o o tira be hu ko jimo ko ye o be kan ma medu wa kan ma ye aduanan nankwa ma yusu aye meka hu wa nikunu empana nkuma school wo ba na nkwala nkete inani e burumia
no de ana ozu wonti me braje o tu wo ase mbrate obi e modua enso so ba kono tini fie no o tu fie wa de bia da o tu fu ahe go bi to ho ma goche no baby no so na na mfonzo a wo maha so na miye se obi wo hono mo a bi obodua e bia wan ka no kora nkyere mpanyofo ade ache asaso ansana e bia obi a esi no nimu ebebo amane eno no yedane ne fia enyi da jese mpakondu to na namumu odiremri kapa consume edeba so we be only be nai ene e dem via aso kam tranji mu ha na me da ne so ade eche so a isi e do consume esa ya ade ye ni akoro na wo hwe kane na ne sese ya ebre be na duabo ado so ba kanenu ni ade de eginem ni le afiri mokura ndo di nti bisa mo ye made na ni bisa menye ya na pa se ngume masia sa me vanjo oh me vanjo kami ko bubia ena made ya yira mi ni nkan se me no na tidem usu bisa se nya no kore ami ko bubia bubia bono de de ibika obi da weze me be ko police station de be jama na o ko bo dia na se se ye ka kire ye ho se ye Kristo summan ne mum de na no still omo kwa ahwede no omo na se so me ye Kristo fo omo ko jidie wo na no ko apache aso ko apache aso ko ikura be dia ni aso fo no ye we hunu ne yango no abi obi anam ne kwan dia ja obi na da no mo de da yes na no tumi na omo de aka ipa wo te ni pa bra bo be yi no ombe ye fro no mum ba be ji no mum sa de abre nke chop Yakobo de bie ni wa won sum nyame ni pentimi mo mframa na ni pentimi mo muja ni nyine nyame na eye ni Yakobo de obi ntimi ensi na twetwe da ye nyina ye Yakobo de na nkontompo nti kuntompo na ama akọpa duabo bibiri ene ababi ene ma so de Yakobo so bo ya se ye dipa mi nupe o oba ne be ma eso ye me ona mo odi duabo no atene ye ndi gina bonten me bo pai ade achini esaso na wada ma omo gina ntenten fidie so bodua a omo bone to atwaso safo bia ne yese wo bone wota so enye adwuma yese wonya anemu no so ne ne asase ya adi nko ya o de ye metie ya me nko ba bia ma mfama no nka emfa hwi gufo ma wano nka esa semi mfama mfama unya kawia asa Because we dey Jesus di kofi abo. Jesus me di snap egu fo. Wano kan ya na tena hohwe. Be no mo tabu bobia se bibia be me nada. Wose me ne nai. So one me nada ma friends kese na ode abodua. Enso na one nada. Enso na one nada. Ene bi wo hono nso so a obodua na ade eche no fa eche no obedane. No asabo foforo. Sa wo nua no. Eno na eba so obi na de bo nko a ye nane da no uni nipa no me no na abo disabas ye be da na wo se ye be fere wo na obi aso timi bodua ma nya wo no a yes ise obi ana ba bono bi ana no kureni wo de fe de na e ba be ye be me ade wa ye kan na wo be wa ye
nkunanim hwede menye no afede gan ade be jena fi na hopacho enso na asay abai na ye ta fi say abubuni na na mutsa abumia de wu trouble ma body to body mu na ma no je a be dey e be sa ba bomia di no kure de o fra enya ohwi na no kure nkuntompo no kure ne de e fa me so nhwe se mbe so ahwe e be da na fa so sa o freno se ene o fra enwo anadwo dumiru no wada wa wo bunkutubi nipa na woni ni nyaaye no wo bunkutubi no no so bunkutubi na modebosa akofu ne bae e ka de ye de ba sumpa eni yenti ni mana no de se chapa ona nya body a ubone na echina kura ba e bedane bosume ye bedane eni da ye mfa na je brada ne da ye mfa nkonsu mu de o so ni na say ubaji atumu ni kan so de ba kone na sa de bia be bia ye bedane na mfa nkone na me ye kese ansa na dia na wadama we de ne hwe mo abebe ye esekese de bo amanfo obi o ha no wa manane ana se bi o ha no wa chichiri wate esekese yiri enya ne de bi kan ya what say sa amanfo tini bi de jama ne bo ho ban mo djuma no mo ne menyina na se opese wo ba eno no ba wodi kan de ne ni nyina ba no de aseda atatu ana se esekese yema ni bi anfa wo de mo aseda ba sa uba ase bibi sa na wo beye dia ende wo do anu na ebeka se ibia mepe adwuma obo ame mamnya adwuma be ba be do ase eno de enne na wa aba no eyensa ani sika bia 500 na de be bossa ampaye na emu ade ni ye ya nti da na wa ba wo be kan se ni wo be hyebo se eye ya me ba be dase me dase na ntwie wo kan na ntwie a eye ya wo be tua 5 million ntwie wo kan wo dwan so a wo be tua 3 million na sada na ntwie ya 5 million 5 million ela ene so we dey so kese o wase o bone na no na ese enye sebi so sebi na akamfo nko a na timi ba amabo be fa ai amahodo so ba yeah togo se broni bi kura eba Nyamaa na ni ye twen ne mo broni bi so na mu ni ye wo Nigeria ni bi akọji broni bi wo no wa no broni no betena ya na ma ne ko bodua no ano na be ka kire me se broni na frɛ se opeso ba obedasie na be ma na be panicho ambrofo no mo de bible bre o se Nigeria ni na ba be panicho se wa ye bo ti so de bone na chene de na wo se oba na o be dey obeda ni nwia ni nyina fi wo oti ya mamre sa o mo ba broni fita oba ye na ye de adom ne obeba ne kai afitu sama wudi gejai zanze enza wuni bre de kan se ende nye duabo nko ene ye muase duabo enkoso obi a odi adwuma ebeja na kwantwu ana ade a enkoso obi a obi kure wo ko bie ni factory all the abeja se de ebeyi se de madwuma be koso izen ye no bodu na primary bi oda ho a
and do na yes say will be a bit me aba no aba be so a be 1 2 wo kwasi awa wo so ma di matem bi abodia eno aso bi eso aso ye mo asaso na ya da so ya ba ya do na bi so ya yin shirpa we dey at the man with ya kai say yes one something my na fi yes ngana share ma ko so e bi bi ke dan pe ya ko pa ya da ma e say she